for that. Be any now you have Unyaba, no honor the Atlantic, a buy, a chance, you want to know. But on me, what? And then the bar said, where they, or no, I said, the nature, Celebaya, who go blue baby, and money for your wife. 9 or fancy. See, we see. And one night, Baba, yeah. Oh, and what's our friend? Oh, I know him. Tony! Tony! Daddy, that is wrong. Let me hide. And two best one pass over to my one Baba. Be the was no. And let me run the door, I mean, I'm door. And I send Papa so can, final. But, Ranty, one say, men of the year, young in the age. Men I was saying, when you're done your banners on phone, said that Papa will pan. I'll call we, what a pill. Papa, when you want to one. Tina de obeke bia won fa na adwen ma no ka me mo e den ka me ka bi bi Bible emra ye yesi suite no ale no 20 years when you able to why Tina o mi se we ya do ye de se pa na konta bia chere asenka obi anware abranke One blast out the body, and a man at you. City, wow, that's how maybe Mumuna Mecca. I'm not here, say, or what you mean, can't you say, or when you have and what you come up to me. The Abbey, what? One day, do I and you? I said, no, shit. I do want to make a man is what him about. They said, well, said, you said, Mam said it was a piazza. Or first, somebody said, dear, you did not say one day I knew about you or my woman. What is it? I have not already, no, I say, Mr. You will be a son, say, or Pecan will be what you can answer day. And then can they come behind Cardiaba? Or that is a message. Oh, don't say. Maybe some like my cocaine. Yeah, we are executed a branch. There's a will be coming. I have some caffeine. Yes, my pressure from why? Why? Come up to you. Me and I'm a country. No one in the castle, and you're never one. Me the one was so so would tie was cheap. I'm sure was a one so some lady when you're here, Massy. Said you would tie was your over. Yeah, I'm sure was a one. So me had the one should say Kim. Me man sensible. At it. Why? At it, and I am one near pushing a phone. Many mammy di wungo. Oh, okay. Tia who dear baby. Mati. Eja, dear. And I dear many go with me. Medidio. Oh, at the animal for a bit. She had it. We had in Fino. Oh, me. Today I'm in pocket in a minute. Okay. Yo, and you won't see him. Maybe you're 15 war. 15 years. No. Now, what you say, you go, Mamma, they are so boom. Salary, Memphis, my own, so I think I make an blah. So, press my men worry now. Miss me, and then when you are no man, I make a south to make a savvy. Eva, and the way you are no, my blank, a south to make a savvy. Blah, Miss me to you. Meet me, being. Meet me, being. You're quite ugly. No, make a sound, won't make a sound.
me kasa wa ni din won kasa ende wanya no me nse na me kasa utumi kasa eh Eva sabo ya kwa akofani boy we dey no betumi ayama bla obetumi bibi pa ama me obetumi bibi ama me etimi say me so me ntimi nye biem we want me bibi ama fiti ankora be dey na ope ameyema dey ni gina me fama ba de pa so ba ya ama me Eva ya botre bla me nya botratem kura sabo want me wow obetumi amwa insan ko fa Eva ade bla Tony, viene a cosa. Tony, viene a cosa. Bisano. Monsieur Dem. Allez. Tony, viene a cosa. Daddy misi bisano. Daddy bisa Tony. Omi sama. Daddy bisa. Tony. Okay, I know chef of more. Ono kwa na before. Daddy. Aye boni. Boy ya sema odi baye ya, wa resi mo di baye ya. E na meni na ka, o so one finish no daddy. Me na me yeja. Enyo na yeja. Ti dia me meka no, e na be yeju. Unti meka, ti e na ni nyia maka kirewo. Se ene obra na nyi nsema. Se nye di ono ne be kana me meye. What dia meka? Me di waka mati. Ti se boy no wa hu brasia, wa hu be fa so awalo. Eno na me nya. Na nye wo bra na se wo sori a na kuti nkura brefri nkura bimsa no ye. Me di waka mati. Waka mati me das pa. Minim se wo na wota mechi. Na bebo mi so me bibia ayeyi. Na boy no ni mi di nkomo bi. So person ode me kwachia ne sofu. Me pemo no. Ode me kwachia ne sofu. Oh, eno de e asempa. Oro kwachia ne sofu de e asempa. Sana me hwe. Se watimi aka se oro kwachia ne sofu de. Ni se banke ni leader. Ntimi nsu. Why? Bia ni a se bia to bia na why? Finger ko. Many Tony yibi. Ye me ka. Na be ye penyi na mo fi. Ye ni a. Odi na to kwase why? Larry, that's all. As I say, I had one answer. If you go for it, or not to find the other. Every emergency I felt. Say, I'm not being cool. Oh, papa, and my bidding comedy. My Jayam at that, or no papa, and Tomidi, no summer 2 minutes after. And then, okay. Now, Mrs. No Cassa. Then I said, I said, walk far by ye. Now, a buyer now, walk of family. Nini abema entiasi. Oh, and Amaso wuchirimu nini abema no krampa sa aba ofie. Abeti wo won say twon firi nini aba ntin. no okay. Larry, eye senka obenya oba. Nanso yesu betimi ahya abo an dina kontinu ba wontimi nhyɛ ne ma ne no. And then okay. Wanya e wudi enka wo pɛ. But nini ase wo mpeni. But Larry wo hwɛ asafia ye wo mu nso a ma wo mpa. Hwɛ mo mo tunmu. My young so akasen and then okay. You to foyi singers and your dozen. Which me afa bi wa ha. Na e ja nyame mu ye hira so kama. Nso ya blanti a wo botwe the way a wo si bonnum. Oh. Era wo ma honhom sane. And then okay. On say Bible na ka say nyame adwuma na hwe na wo da ede. Akoso na me ba na me bona enye da. Ayokra mpamma. Ebi foka say Chinwe, don't get a crack. It's Larry, yen China, yen yimum, and who said on the bubble. So we didn't know what I said, and then Yakupon since now. Say, what tea and so. I'm fine yet. Bibi, tin, say,
asɔre bi ɛwɔ ha yi sɔfo asɔre ba ho aba asɛm no sɔfo na ntimi amfrɛ asɔre ba nka ho ɛna ɔde bɛyɛ preaching ɔbɔ asɔre ba yɛ chibɔ na basa obɛgya asɔre gya asɔre no balari nsɛm bi sa asɔfo ho nsɛm so wote a ɛyɛ susu kan mate so anyɛ sanhwa na wakonya mate yakobɔ nhyira yɛtɔ so mmienu asɛm bi kyiri ma adwene kakra ɛna ɛyɛ me ya sɛ papa nso di kan bɛkae sɛ na me ma yɛ ma adwene sɛ medi kan bɔ amaneɛ ɔba ndɛ me dɔ no ma ne gye ne ho ɔne ɔba ma yɛ ma yi ma kumam sɛ me pɛsɛ me ware no nanso sɔfo ne bra na wɔnte asɛm na se a kyenkyena a kye ɔma me ware no wobɛyɛ de sɛ ɛnyɛ me nko a wo yɛsɛ mmɛma akuku dam mpanyimfoɔ sika kas ɛna akɔ no wɔn so wante aseɛ ne nua boy na ante aseɛ wante aseɛ ti sɛ kas akɔ sika akɔ kɔhwɛ aba me firi nso me ka so bɛte aseɛ so ampeke ɔso bibi ɛkyere ma adwen sɛ bibi wɔ akyiri efisɛ timi kɔba sɛ me de me hu yɛ deɛ nka akonta deɛ sɛ ɔnte aseɛ a bɛma ne niska ɛno no deɛ nene bɛma ne wɔ sika wɔde kas ba nso still ɔso ɔnte aseɛ na ma yɛ sɛ nka wobɛkae mu ɔmpaebɔ mu a meserew na deɛ ahinta yɛne hu onyankopɔn fa ɔso no mie wani na hu na we bro ma adwen ne mente aseɛ so me ankasa kora ma yɛ basa sɛ nka bɛrima no kora ni bidia ɛne bia wobɛka sɛ wo pam ɔni sika nti na bia wo but sɛ kuku damfo aba esikafo aba esi kwaku ɔten babae ayi tobinko ne ba bɛrima so bae abrante na nte aseɛ mate as a father na mehu deɛ mɛyɛ na mede wakɔ mpae bom na menim sɛ deɛ ahinta bi aso nyankopɔn bɛda no adi na yɛde akɔ mpae bom na ɔno ankasa ahwɛ na deɛ wɔhu bia wada na gya mehu deɛ wɔ nti na meda wase hwɛ wo ho yie nso hwɛ wo ho yie wɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne nuane bia wonkɔhyia wɔbɔnten baabi nkɔfa agye bi koraa ma ɛnɛ mmerante aba yi yɛhwie acid yes nti wobɛhwɛ wo ho yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonya asɛ mate so we de meda wase deɛ di kan bi mu ne mesere kwan na makɔ na kopɔn ayi ɛntwene no me kwan na mayɛ sɛ mɛka kan me baako we wo nana boy na efe no nana di na asa na wo sai na na yɛ me de na me buru ma se na nti wasɛ no ɛnyɛ me na me sɛ na asa na asɛ no ɔso ti ɛwɔ se yɛ mate o de yɛ afrɛ na baako nso ayi sɛ ho ahona Thomas o sida de o twa camera wa ha ɔno nso saa ne camera ho yellow na sɛ wo de wo hu so bi ani di aba na jam na sɛ ya me som de ade o de mate sɛ ja wanti man jiwani wa ha konko jiwani mesere kwan mate ɛya hwɛ no mama ya ma mate Dia sempa Tony. Tia. Dia Tony. Empecé o pa branti ni mai. Que o dia. Magre moi me dia assim. Tony. Binu alukura Tony Tony pese ni nya ban be wale okay as a father o se mere me na esi